Abusia me mamu nyina adwo ene eye kumase asetena ene yo sanabo so me ne da ensia na ye wada enti ero santehene ene kumase na nanom atena nkonya etena ase na ensem e ba he nimu no eye echamfo na maninya mu de dibim e baaye ena afenso so eye abrade enso so entamoso mu no onwo ayemu ade a ene so mo de dibim e baaye ena yewura abusua wo bi etumu no na se abusua won edi abrade akonya nankasa no eye asonafo na asonafo na aduanafo ena na won etwe akonya no ho emanso asonafo ne ayokofo na etwe akonya no ho manso ayura ebu ade ma asonafo no na se ayokofo no yewura asante ne se bi ne wofa no mo na enso se de yewura gina mu de ma no kure no beebi akonya ne da no ehwa na ohwe e de akonya no eto ena afenso ye hye mu ade a yewura asante hene eto ye no fa abrade heman ene enkura won nyina etwa ho ahia no de hyebrante ba akwa no wo eye abrade ebrempo abusua no mpo mu odidi mpo so no no mo de akonya ne be ma no ma yemfa mane ye kwan so mfa ne meche wo hene me ye ho amane mane yemfa ne nkosi apatamu no de hyebrante etimi kogina ka se yero santa hene brempon se yero de akonya ne ma no a ehye no ba o ba beto eye hye foforo amane ye kwan so yero santa hene ene ye asante manyi na ewura eno nti won ne nim ba bia wode ne brimpon bia kobutu ye ene asua hodo a wode ye hye de tututu ebia ntemu eno nti ye ka de onim land surveyor na se land surveyor oto hye na wonim ba bia hye de da eye rosante hene esanse won ne nim ba bia wode obia ekobutu ye ena afen so ye rempe asem ba rempe asem abusua panyini jamfi ena wogina anemu eye abusua panyini nantachi wagina busua na nemu ene rempe hene ayeto na de so no twe akonya no ho manson ma akonya no ekokoda de hibusua ni mu na enu achi akonya no ho beda ho e wose yenya de hyebrante no ena abusua ne mu bi kire se abusua pani de tumi ahye ne nsam ene ono apese wo fa sebuo kwan so eye nti se de wosi ye no ene nam so ma mampanyifo mo abusua no so be kantam gu no so se wonya ade ase enu nti no se wo ye omo abusua panyi na enye eyie eno na nam so ma eya ohene ba abuabuja ene ohene yire ensem so ba aheni mu yero sante hene hwe na se ye kwadu mu eya fisem enti yero ahya se ohene se amokom hene enhwe ono ane ne nana prekope enwo asem na afenso so ohwe no ontunofo na de aka no yero enka na ofie ena afenso ohene yire bawro ene bawro hene so nsem no eye dibim ena bawro hene so ede ebaye enti ne kuma traditional council ensem esi ye no anase ba aheni mu no emu tofa bomu ena me de abebeso mo tweda mponyankopon ya adoma ye bese hia e wo som makram